ye pen kruma ne tro enti ye de kemfra sempitiri peni mpatera pani pankwan kyerebe ni kyerebe ameduan pentum aduasa na onye ya obia de kwan se okanse hurota fra busuafo tija of media so ne ya amamre amane na ye ba si hu konya ne ye yaku e de egu owiem kwame gye ni boat na akoto ene medin me producer Coffee Ghana eba ene eda pono so empani se dia ben ene Ɛtwie so hwe mechi a enua bebre ana ewa hanamo Ɛbɛn ho pa dia Ɛbɛn ene Ɛtwie ti mane nya wo pi so nu nianam na obeyew ade bia ebeka wakoma obeyew ade bia obekasa me kwa kwahye makonfo na refi dia Ɛbɛn ene Ɛtwie enti adesua ewo mo ne se ebre enam ye dada setene mu no yensua ne nhya ne nso se won ma Ɛbɛn yen won no betumi eyi omukro no a ana betumi edi ewu sempitiri peni mpatera pani pankwan kyerebe ni kyerebe ameduan pentum aduasa na onye ya obia de kwan se okanse hurota fra busuafo tija of media so ne ya ba empani se ye pen kruma ne tro enti ye de kemfra enti ba ya be ya amamre amane na ye ba si hu konya ne ye yaku e de egu owiem kwame gye ni boat na akoto ene medin me producer Coffee Ghana etwa fidie no e de emamen ene ye ba ni besua de na eyebe anye bebu ni akyase ni dia to ye wiase asesena ene ndada akunya badie ho ni asua de e de afrimo eba ene eda pono so empani se dia Ɛbɛn ene Ɛtwie dia Ɛbɛn ena Ɛtwie ebekyem na yesua de kwame gye ni boat na akoto anamde somo no senso YouTube no teacher Coffee Media na TK Media Facebook nso betumi de achi wo ho no teacher Coffee Media eho ohun ya na wache ama hofron so enye bi aboafo aso yasene na ya teba center wa ben abendromu pa wa number go screen any fact na eni kitan wiase afa na be bia obi a obema na wadru sanso na Ebenza Boys Professional Painting wonso abeba painting mu a onum eya de pa wonso number go screen any fact na no eni enkitan so hwe mechi a enua bebre ana ewa hanamo Ɛbɛn ho pa abusuafo adesua bebre owum senka yo hai enfama kasie bi ebo a ka ba hu se enua hodo wo hanum no ebi ebakwa ko bebi mo ye kasa bibi etwi bibi a ebra enima miyunu ka bom ko se be meka se friction enima miyunu ka bom na etwi ho timpani se dua Ɛbɛn na Ɛtwie tu hwe ni esi he ya ebra enfama kasie bi ebetimi abo no ebi ebetimi ahoka bi na afei akwese enkitanwodie bi ababeda wontem saa anu nipa ya brabo etie enipa de obenwo ene betia na so de obenwo ene beye oyiye de obenwo kro no ano ono na betimi asewo adi wowu ti kai se dua Ɛbɛn na Ɛtwie we Ɛtwie adwen asisu se ye ndada setene mu nya obenwo ane ko ne ba no ono ana so hwe ohuye ewo no ho ono akro na so ana se yedie bi woni nsem a obetimi edi ama wo empani se dia Ɛbɛn ene Ɛtwie ti mane nya wo pi so nu nianam na obeyew ade bia ebeka wakoma obeyew ade bia obekasa me kwa kwahye makonfo na refi dia Ɛbɛn ene Ɛtwie enti adesua ewo mo ne se ebre enam ye dada setene mu no yensua ne nhya ne nso se won ma Ɛbɛn yen won no betimi eyi omukro no a ana betimi edi ewu tija Coffee Media so ne kwame gye ni boat ne ba ebesomwo ko YouTube Facebook bi echi dare da mama ni amane eba hodo ni kyeremu nyemfa so nyemum kai se dia Ɛbɛn ene Ɛtwie nyame ya bada sene ye besan hia